Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what choose to say opposite ocean. Channels be bring oh asempakafo be bring oh. Nanso so in pray dear what choose to say channel we say opposite utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase say obeye dia mai asundwem edawase bibre nyame nshira bibre. Yes, dear fama papa we fama den tentem papa medawase nyame nshira pa. Amen. Say oma me akonya we na bebubu Yesu nasem papa na wo ka asem bi ese enwosra ewe na enwosra no wada wo ma me pese wo kire mu na meti ase efa enwosra kwan efa so a ewe me question back no yetu ana second one so any say wo de oba ba wi ase na oba no o papa no wanyini na ese oba ehwe wa na ase enu ka se ohwe ba brum me pese wo yima no. Amen. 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 Adia was so tia seeing. And was a dear. And was a to me. Yes. Ya chair and was miensa. Yes. Nipa bi o wiase bia no. Sa miensa no so no ofa ba ku bia e wo mu 7. Yes. Enti onipa timi apunu no ho a yesu we de waduru akiri. Ena sa nwosra mako 21 ni nyina onyankopon de agu so. Yes. Your process any initiations I will go through and son and yankopon the san neoma ma. Yes. Some of the process involve it price paying. Yes. Tie won wasra e woni paso. Ye won wasra e woni pam. Yes. And ye won wasra e di nipa echi. Yes. Into your 3 things. Na die tie nie die ewo onipa mu no
etimiwe. Yes. I didn't hear. Because a human system, it is a vehicle. Before say any vehicle will be able to operate or will be put to work, you must fuel it. Yes. In this anatomy, sa ngosrana wo mu no, that vessel be adie bi hye mu emu na sa ngosrana wo utimi operate no aye exhausted. Enti de wo so no enetini ekomu. Yes. Na de wo so no onso tapo efiri de edi wachi. Yes. Enti omu nyina de enwe eye de taa wachi no. Yes. Senior. Na enye ise say nyankopon be ma that three things. Majority of pastors operate with the wo omumu. The watimi apere akọ deep and a kokonya de wo no so. Yes. And nti yesi enche wahwe ase. Yesi we wa yesi. Ontimi nya miracles biem watofom and the di asofo no. If you say no omuni nimde efa adoma chede eni tumi ho. Enti ye koda atwa mantings, ye bompa ye akonchene, ye ba, ye tene yensa nipa tuhwe. O kasa na dance asia o fi se no awanya power. Nwosra bibi na abewura omu. Yes. Na ewomu a ebewe adentia if you say nwosra bia wo instructions. Bi wo ha instructions na ye de be man untimi ni so. Tumi bia wo nyame ahiniam bia wo eho instructions. Bia ye de ma wo untimi, wantimi susu a ebefuru mu akọ efuru mu koso abeye empty. Yes. Esi we wahwe ase. Enti o kan Isaiah 61 kan wana mention there. Isaiah 61 or say verse 1 na mention ma there. Enti debia se me be jana na me ye program a bia me say me ye deliverance service. Deliverance service no et say makoyi car apie na me se me de kwa Accra. Once I start engine wo ha. Se me kwa Accra no se me fuel tank na damu no emma. Ka hunu se me ko nyina na so ye dey. Esote. Yes. Sa na tie ntu be gina ha se wo ye miracles a. Wo mu ahohomone wo mo so ohaw amane wo ji wo mo konne de wo mu no na esote. Yes. Enti uwi a ade se osa akobọ mpaye. Na onyame abie kwan. Na de wo so na asa tene agu mu. Yes. Senior. OPATAFUOR. Or say, Ewurade ahye wo den. Yes. Wa revival. Yes. That is why you see a train Ewurade anim. Yes. Yes, Isaiah was saying. Ewurade Nyankopon honhom wo me so. Where ye the Isaiah kan yen na sa say we so Yesu buy and all the kind the same thing. Was see there ya. Ewurade Nyankopon honhom. Ewurade Nyankopon the spirit of the Lord is upon my life. Yes. Yes. Efri se Ewurade asra me se. Because the Lord has anointed me Menka sempa to preach good tidings unto the meek. Wasoma me se me mechechire wona He has sent me to bind up the brokenhearted, na me mpaya hofadi to proclaim liberty to the captives, Yes. and the opening of the prisons to them that are bound. And was there a Yes. and Sanya won was a duet. Yes. The duet, and number 2 me or was so assassin. The Orium, Yes. a poase, Yes. on to me, you know, when Senior. OPATAFUOR. Yes. and to be we are connected to the fountain of life. Yes. And the abribia, yes, you may a program where we upon service and I know a free permanent not cotton baby because the one moon are and we're releasing at the time I know what trouble or be touching or cancer be trained was obi de why a day Akame. but a man tears here a bread depending who can on the other one moon so pay because a woman Senior. Yes. and the revive it a very almost rabbit me are Yes. Musra ebetimi awe kra
na omunye duru biem na omu aye ha ansa na de ewo wo so de ewo wo so no nko aya ahodo mako 7 so ukai ha yi a ubehu or see the spirit of the Lord of God is upon me because the Lord had anointed me to preach good tidings. Yes, ye won wosra ba uso a uka enkwagesem. Yes. Ukasa ema nipa na bamu abuo o hyenkuran. Yes. And wosra wo so no se ewia wosra no wia de wo so no se ya de aka ye nkwase asem na obeka. That is why also futimi sori anopa betina radio so TV so obeka sebe twamansam akopim so obeko de to no de wo no so no to me ete ne so no ya say no. Yes. Senior. Ya say to me no. Yes. So futimi gina edom anim no atwa ntoro. So futimi gina dom anim no aka amumuye nsem. Ono kura ye kese sene nyankopon. Ono kura no obeso o kire se tete adifo no kura no ososene wo mo nyo ma fe no se onyame hohom na wo so no yentempa na untimi nka sa abususem ne da. Yes. OPATAFUOR. Hello. Adentia. The office that you occupy, somebody was there before you came. Yes. So the only thing you can do in their absence is to appreciate them. Yes. Senior. And the good tidings. Yes. Yes. 2. Okay, to the meek. And he has sent me to bind up the brokenhearted. I read some anything. Okay, say, be the say, Ubia, oh, media Mabama, no baby, one of them. Obu Hodma, or your heart broken because spirit be a sutu where Pamana can. Yes. Or Yare, and Tiariana, or Yarin in Tinabomu. Yes. Obu Hodma, and what children, the Huna children in Tino, Nabomu, or Daya Ubinia Mania Bibu, and Tiama saw the cry a phone. Yes. And decide the power or your heart broken. Do you carry that unction? Someone ushia ni pan pe abrana bamuabu unkasa yempono o present usunsum todo so a e was say a rejuvenating back senior power onipa bi se na bamuabu onyame ho on the o kantam onkwa sorry biem oboa enwosra de wo so ohia wa unkasa na ne kondo asori obeba senior enu de wo so 2. He has to proclaim liberty to the captives. Wamu ayadi omo agusumu enkabrititiem wiediem oseyem. Wamu a omo nshira ekura womo Satan atie firi womo nsem. Yaje bia wareye, yaje bia ni munyam, ebia pomuden. Obia sodaye ni afani sika, obia hwimene ba. Obia sodaye na sika ni sika ne pes ayira. Obia sodaye na asa otika mu ba bia okode wonim. Ni yesi ni wokwam obi asodaye ni wokwa yie ayiye ni so wokwa ya nipa ni adeda no spiritually wantimi ehu nanim sankrofo we nyinara omugu afiase sum obi asodaye ni atonutuo efrise ne kra akodi nsamanfre ni nkabrichiche abosum ni wiedie nsa ye pen kra agie afire ni nsam sawa nipa yi tumi ben na uwo se utimi bowura abayiye camp eka se we dia monfa no ma we nyame ba tumi be what power do you have that capacity? What gaining grounds? Yes. Utimi bowura Satan camp did my freedom captives or more damu no obi a wa so daye no odedeja obi a so daye no akọ toilet obi aso daye no odronso obi so daye odare nsuo obi so daye no odidi obi aso daye enioma bebre efise se Satan chewa odo yakwa agiye adwuma de hye onu na hini animonyam sankrofo yi waso daye na otietia atachem sanipai or captivity or one spiritually. Daye na also no impeding the progress. It shows a significant adebia one mercy in the race of the spirit. Obia or captive beyond there is what you call a missing link. Wouldn't your mental breaking? Yes. I didn't hear because yacho when
Gabriel was sent to bring good tidings unto Daniel. When he was intercepted in the realms of the spirit, there was what we call disconnection between the angel and God. Abro nyame suma Daniel, before Gabriel said, "Onfa emuaye emre Daniel ne mpaibon." Abro mu wie mu papa ma ne che no, no ni nyame ntam atwe. Yes. And did you have that capacity? And was there what you saw no? Now, the opening of the prisons to them that are born. You be a fiasi upon ye che Daniel kotu a fiasi, Shadrach, Meshach, and Abednego a fiasi. Ye the Paul, Peter, ye the Silas Muninagu a piasi. Who will command the Saudina Sassus, who that voice, not just a voice, but power. Yes. So, Kasawa, not what there Senior. a pulling be. Bible say, na Peter, na Bamubu. No what was an or drinking or shas yes or cassa or bompire or yen near mobi. Do we answer a poor edican crana be? Second one crana be, third one crana be. Why na Cassama was to be a sapon? Obi dampochirim a manium, obi de fiasi, or mudi or mabusiano, bear 1900, 1800, 1700. And woman and I ye mistake, or mammy ye mistake, on papa, or moon ye be a mistake. And the sumu to me dear be bet she or mukogu a fiase, and till death, or be no what me be upon into fear her. I won't be the hobart sikani ho. If fear her, I won't ho, sikana ho. If you are memory in check, if you are ube who are obre or yale opro, why not this albus yana go a fiase? Why not bet you? Yes. Syria. Hello. Hi. And yes, say, could I do home woman so? Yes. And ya home kufro. And ya home be akeke. Yes. And you know, a drum maybe na yesu. Or no one above your friend say Peter. No mammy yari yar fufu. A ye high fever. Why never say a ye Peter aso? Peter at the night in hospital while Boka stole Yaliani dancer. Massa, dear would you chinching and what the fiasi? Why never sano? Maya, it was some wasra, and a woman so. Yes. Sam was that way, and you're connected to the do a chi. Yes. Sees the young coupon, or the Matissa dear. Don't bury my dear, do it. Dear will do it, chino, and never me a who suit, and no first suit, and your dear do it. We will have be a do it. Can you know a 21 and fancy? You could conquer 4 feet now. You have a penny a chin. You can't solve a penny with chance or can you are still. Oh, Papa Bobra was cap, and your Gianni a day, and will fear and to whom Pia one thing, and to Papa do a chin and oh, Papa. Mobra onisika onu ukuguru wa nanfufuo fie uria osi ayiman bie yes unisika die na di wachi abraborum emma spirit bi ntwim fawso because the odi wachi no onu na se spirit bi ba odi wachi oyi ne hu say ya say sorry o boss yes why no enti sa ngosra we ebiai wa adwuma oyɛ. Yes. Me are very anointed, especially omo angosrani ti wo mumu no ngosrani ti ni mu obeye adwuma saa na ne wura fi no sa ware ohonom sana spirit bi atwa fa no na kunu ebekum yes ebekum because ngosrana ewo nipa mu ne yemfa nkwa akon yes eti say spirit bi sore wo so a nya de ewo mu na koma. Yes. The woe muntimin come out, he will do a chino. Yes. One that come out. Yes. OPATAFUOR. Hello. Hi. The two muno, and Timmy found a corn, and Timmy Maun nim conim. The two munya juma mount, or yeah, juma mount crofwar, but a good critical moment. Bibia sodo sword, the do it in a representative, a fighting on your behalf. Yes. And Behuna sofu bi pa na wabin. Wo ye adwuma through some time. Behuni ekunu in a flash pa no awu adentia. Na wabin pa nti wo badwene ho a wonte ase.
ɛyɛ den akwa we na wa ben utim so yɛ nsenkyerɛne ɛna ya no ma declare ɔmo sɛ ɔmo kɔgye aduro no obi ho a wɔngye aduro nyame kan na de ne nam nanso ɔno no ngosra ne wɔ ne mu eni ne so eni n'akyi Yes. eti ada a ɔbɛyɛ mmerɛ no usutu na ano ayɛ dɛn wɔnya no Yes. adentia aboa kusie akranteɛ deɛ wɔ ne mu na ma ne tibi tu deɛ ya America. sɛ deɛ wɔ ne mu no energy no ɛsa no ɔbra a wobɛkɔ akɔyɛ deɛ saa na teɛ spiritual Sir. na mmom deɛ ɔyɛ connected spiritually operate wɔ spiritual highways no sɛ me deɛ wɔ me mu yɛ mmerɛ a deɛ wɔ me so no wɔ hɔ Yes. deɛ wɔ me so no so tempa a deɛ ɔdi m'akyi wɔ hɔ Yes. Senior power. enti wo operate in a 3-dimensional orders ɛyɛ 777-21 all the weapons enti deɛ wɔ mu fɛli wɔ biribi wɔ so Yes. deɛ wɔ so fɛli wɔ deɛ ɔyɛ deɛ ya Do it. deɛ ɔdi w'akyi no wɔ hɔ ɛnyɛ Yes. easy saa Yes. ɛnyɛ easy saa ɛno nti na obi timi so daeɛ there was one woman bi Germany ɔsɛ papa me so daeɛ mekɔ asɔre bi mu na mekɔ asɔre no anadwo meda hɔ a na mehu sɛ asɔfoɔ ne dɔm na ɔmo wɔ no ɔmo ahyehyɛ red na ɔmo de adeɛ abobɔ mu ɛna ɔmo afrɛ me sɛ memmra mekɔɔyɛ na ɔmo ayɛ ɔmo nsa sɛ circle ɛna ɔmo de magyina agyam ɛna mehye na metiam ade nti ne yɛkyɛ no deɛ ɛwɔ ne mu no wɔse wɔteɛ mu a na yɛ ne sɛ ɔmmɔ me din ɔhyɛ aseɛ so ɔbɔ me din ɔhu yɛ ansɛ pono no bie twee na ma bɔ wura hɔ Senior. enti mebɔ wura hɔ no mu no Senior. ɛna gate ni bie Yes. na mesɔɔ ne nsa sɛ ɔmɛsene ɔse atoa nso na ɔmu nyina gyina hɔ na ɔmohwɛ no ɛyɛ deɛ ya enti let's assume sɛ mendi n'akyi a watɔ fam Auto form. No question. watɔ fam Yes. hello enti nwosra anointing nwosra no ɛnyɛ sɛ nwosra no ɛno ara ne sɛ nwosra ɛno na asɔfoɔ ahu secret ɛwɔ nwosra no ɔnam saa gidigidigidigidi wobɛhu ana ware pa na waka Okay. nti bɛhu sɛ deɛ ne ɔtumi yɛ ne kane no ɔntumi nyɛ dɛ Timinya biem. ɛnyɛ biem wadwene ɔ sɛ wahwe ase ebi wɔ hɔ a nwosra efi ntumi ka no wɔyɛ tumi adeɛ a ɔmpɛ bi a mistakenly wotumi de ka tumi no wotumi de aka tumi no na wode ka tumi no so wɔbɛkɔ because waka kyerɛ sɛ ɛno na ɔnyɛ dɛn Ompe. tumi bia ne ɔyɛ a ɔmo sɛ onyame ni akyiwade ɔboa nyame wɔ akyiwadeɛ adeɛ a nyame mpɛ wɔ hɔ sɛ nyame ni akyiwadeɛ anka wɔntwerɛ the 10 commandment ɛmfa ma Israelfoɔ Yes. sɛ mempɛ wei nti tumi no ɛwɔ wo so no yɛwɔ deɛ ɔmpɛ wofom na ɔnka sɛ wonim nti ɔde akyɛw obɛgyaa hɔ akɔ Yes. na ogyaa hɔ so kɔ a ntɔkɔ a waka nyinara obi ababa bɛte ne ho bi Bete no ho. nti sɛ yɛpunu a obi punu a ɛwɔ sɛ yɛpunu yie Yes. na yɛde wura biribi mu yie Sir. na wopie wie a woayɛ saa we nade Yes. ɛnyɛ saa one weapons obi wɔ yɛtumi ma ne powers without weapon nyame mu ahenni mu yɛ difference o obi wɔ power but ɔni weapon Yes. obi so wɔ weapon but ɔni power wowɔ akodeɛ so woni tumi obi si how hu sɛ nwanwa Yes. ɔwɔ akodeɛ so woni tumi wei ɔwɔ AK-47 ɛwɔ ne dɛm a ɔwɔ akodeɛ ba woni tumi sɛ soja ni otumi klɔkoto Yes. ɔwɔ tumi Debbie. nti yɛkye na ɔmɛyɛ ndɛn Bejeli. sɛ ɔmɛgyeli no Yes. saa na agyidifoɔ na kristofoɔ no mu bi no moteɛ mowɔ akodeɛ ba mo ni tumi obi so wɔ tumi ba wɔ ni akodeɛ obi yɛ police commander ne wura tumi fi ne ho na bia wɔgya ne pistol ne ne nneɛma agu hɔ sɛ mekɔ ayi ase that moment baabi ogyina no ɔwɔ tumi but wɔni deɛ yɛ ɔwɔ akodeɛ Debbie. saa na teɛ Senior. Yes. Ohuntahuno. enti apɔn sɛ wapere powers awie no woyɛ a wɔsɛ wo sa akɔpere akodeɛ because akodeɛ no ɛna wotumi tena ase ɛtumi soma kɔ America Yes. ayɛ sɛ missiles no intercontinental ballistic missiles Yes. wotumi soma across continents ne adeade enti wo no ankasa no nti na Moses
Opununa through baby no kwadges a 21 ni nyina e ne kura no eti free da onyame boss so ne asase powers or the fast no mu nyina 21 utimi punu eduru pempenso no wagye. Yes. Senior. Obi wo so a wo tumi o wa akode ba wo ne mpanyinnie. Yes. Knowledge. Wo ne mpanyinnie. Wo ne mpanyinnie. Obi say o be so kire say. Yes. Me wo tumi. Yes. Cause me nyame ba. Me wa akode yes. because nyame jamra be ye de ya. Ebeba. Yes. But me nim paynie adentia spiritually me ni rank bia. Enti spirit bi hu me a no ono ne rank so so me a me wa akode e wo tumi enso betimi atea me. Yes. Senior. OPATAFUOR. Enti wo prepare ye. Yes. You rooted yes. spiritually. Na spirit bia ametwi amfa so. Yes. Obitimi ye adwuma one day na weapon kan na stroke crab no atofom. Obitimi ye adwuma one day crab na ni afra. Obitimi ye adwuma crab na weapon akano. Obeye poor till the day obewu. Yes. Nti yahihye nipa pempenso sa 21 o pass through process ni nyina wi a yes wa wi afa ne de obefa mpanyini ni mu rank be na nyame de obekọ rank be ni nyina ewo eye tumi aye pere ba yen asofo no mo asase we so no de ntia mo ma wi ye basa eno no ase no ewo senke ye teach wo mo se ukodi bone a bone we udi nyame ompe by mistakenly now ye bia dear na wasa we onim. Yes. Sa ukoya ade a wasa awurade kum dear na ade be ya ode be sesa case ni wosoro se ne be ya yenkum kwa ade we ya waye de wasi kum wo right say utimi sesa case no na favor na si utu obeka se onyankopon hello Hi. obeka se sofu yi ni nkyere yi se nyankopon de obu atentene ne meboa. Yes. Na Job chapter 1 verse 6 bon sam no adi bone a wasi ekunu so abro ni nyame di asem no otani case ni mani favor no. Yes. Enti wo dia na wasi ekere wo ye bone ofum nyame na nyame sama rejecto I was saying a point of entry, a point of intercession, a point of change. Yes. Bia obetimi di asese nyame adwene ne nakoma. Senior. Ye ne nam wi asese ha o. Enkurakura hanki hihim no nyame anim o. Huni nyame akwan. Senior. Yes. Yes. Oh. Ebi wo Bible no we enhwa me se de asam na menye. Wo hini Ezekiel. Osuma odifo nso onko kan kire ne se onya ne de ya. Ne samansie. Ne samansie, right? Yes. And na ono so ye an cat, ono so ye de ya. Ono so body ye. Bompaye. Sa na ye be ka kire o bompaye. Ene nyame adwene ye den. Is there any amount of prayer that can be uttered or sacrificed on the altar of God to change the mindset of God? Ebi timi nsi. Empire bia no abetimi di abo e di asese nyame adwene but akwa no oye bibi. Yes. Oye bibi. Oye bibi. Yes. Oye bonjing ganjing bi. Oye bibi. Senior. Bon sama urade. Yes, go we. OPATAFUOR. Senior. Enti. Wada uma bibi no oye no. Wada uma mpesa uchiremu ama eti ase. Okay. O kan Bible ni ya. Ti asem bi o kan. O refer urade asem o ka kire urade se. Ma ya adoye bebre. Yes. Ma ya adoye bebre. Onya point of contact gina so. Yes. And nam say okuram paynie emuso nti no. Otimi ota esoro the judgment of God otimi tani no. Yes. Senior. One say ya. Why did be say
dear no ye yentia nyame ka so nhyɛ ne nsamanse ase na ne time nso de si ye ni okobom paye oye obrempon mama na ote wo man nim ɛna obom paye ka kyerɛ Awurade sɛ ɔmani hu na wie ye ne ma eti obom paye wie ye no ɛna Awurade gi kyerɛ no na ne yamu man nyina yɛ sabe ayarefo ɛna Awurade sɛ wɔnwo ɛna ɔso ka kyerɛ Awurade sɛ ma Awurade nya ne sɛ wagimi ɔyɛ opanyini Yes. ɔkɔwo na ne ma ne ba asase so a sɛde otie nyina ne ho ayɛ dɛn agu fi enti wɔnwo da Yes. ɛna Nyankopɔn pressure nyame pressure no 40 years ɔmfiri nyame one day na Awurade bufu yɛ so obekunu because 40 years ni ɔtwe n'anim asɛm akyia Yes. ɛdi ntia saa tam no na Satan de ne case abetu nyame anim Akwe. ama yɛdi ɛde ama no ama Satan tumi sɛ ne yamu ba bi ɔbawu ni bi ɔnsɛ no Akwe. enti ɔno so hu yɛ no there was a battle between him and then the devil Yes. ɔso wɔn da na ɔne nyame hwim nti ada onyame som asa kɔkatere ɔhene Ezekiel sɛ ɔnhyɛ ne nsamanse ase emira duru sɛ wɔwu no akwa no bɛkatere no ɔsere adentia because ɔwɔ panyini onim the ways of God Yes. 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 owura spiritually no ɔhyɛ so ɔkasa kyerɛ Awurade ɔka nsɛm miensa owie nyame hwɛ asɛm ni ɔsɛ odiifoɔ me anam kansa kɔka kyerɛ sɛ meboa Yes. what you say enti there be supremacy and power that has been ordained in your jurisdiction to change the verdict of God. Nyame say also say Yes. power nyame ka bibia utimi dane no. I'm telling you. Nyame say enyum bi omoto eya na emsere. So Nyankopon ka se obehira wa onu obi ani de en. Nkonyasie. Aha. Deɛ waka no ayɛ dɛn No waka. woboa nyame bɛtumi aka obi bɛtumi atampa nyame bɛtumi aka sɛ wei matwu so no I'm telling you sɛ deɛ nyame sɛ watwu so no mɛtumi abɔ ne sabotage wɔ so awowɔ no ho ama nyame kora hu na ɔno ɔpɛ no ku no it is there Yes. it is there adentia spiritually we deal with what you call authority. Yes. Powers, principalities, virtues, actors. Woman and woman daily. We deal with dominions. And the who archangel who timin kojina a principality and him say who could change the verdict of that principality. It wouldn't be possible. Yes. And to wait or your beer or your archangel be a mere principality and not dominion. Say wait a man voice I mean who crying some tian when you even though wait or ye nyame be a me Satan but wait ne to me no one intimate general until Daniel 10:13 na yes Daniel chapter 10 verse 13 kind through verse 12 or Daniel 10 was say utia was say Daniel busa above one say adentina ma hwe wani mu a chain was say me ban ewiemu bapomma no mu baako Persia bapomma emu baako Gabriel kura nim say enye na fa ne boy no Yes. tin we recognize it or say ewiemu bapomma baako o sanka no twi na nka ne o che no wala hye no 21 days Yes. adentina wan kasa me nyame ba enu nti me kogina nanim eye power and there Power. authorities. Authority. Baby, I'm one unuri. Yes. It's we a Christo ni ubabra botene ne dear. Nanso your boat ya and to abet me a coon. Yes. God will leave you. Why? Because you are not on the same terrain. You are not on the same rank with that principality. Yes. Senior. Yes, what's it saying? Na Persia himamba pomma sankame na watwe. What's it there? Ahimai. Hey, hoya ahimai. Ahimai no. Persia mapomma no. Ahimai. Emu baako sei. Ena ye ne dey. So sankame na watwe miensa. Aha. Na hwe. Hwe. Makere awoye obofo atitire no mu Ote. Ono so ono ya yire no. Enu afre e wo fie. Si ye mema ne be.
Yes. Eti abofo a ye friend Mankio. Emu papa ma baako no onu sane ye. Ebe gina ho. Eno mu bisa ne se. Die ana branche we wa ye Gabriel aya. Enu ntemo che no. Now, omuko share the archives. Echo the tree of knowledge in Yakohe and Quadriano. Ebusia Daniel efiri mu no. Daniel aye mistake afom sa abusuano enti oni pa bia wives asase so bia no ufura abusuam sa abusuano mu na ufiri bai na sa abusuano so no mu wo mo so bofu panyini sa eso bofu panyini no sa na mu wo mo so bonsam panyini on so hwa mo so ho enti wo mistake ya sa bonsam na tinyaw. Yes. Senior. It is what we call orders. You don't just get up and say what is me is greater than what is in the world. One day you'll be knocked by the principalities. Yes. Now, akwanu kura Bible, wako morning devotion oba. Metodum. Ah, oduro o say ejebi na deri wo kwa bu ho bei. Jebi na deri ban. No agina ho. De chimi mu so sene de wo wiase. Yes. We yesu dinemo. Yes, na tumi wo sa tumi we. yes. My you say na de na eba. Na Bible no to twene na kiri. My brother, if you have an encounter with what is greater than you, run. Yes. I say Persia bapoma oyedie ya. Osankame na woche miensa. Osankame na woche miensa. Na hwe. Michael woye abofu ati. Michael woye abofu no mutitiriu. Oba baako. Oyedai. Oba beboa me. Oba be ye dai. Obeboa me. Eti se wamba enko onyame bofu Gabriel enko ayedie ya. Abra Bible say abra Daniel. Ewurade bie na nu ohum Gabriel one on one. Bones, you can say bones. Obi okura higher and immense power. Then he bought Gabriel so now obubugu hoye yare for 40 days. Yes. Na sa Gabriel mpo. Ya chero. Ni aye ni shi. Power pass. That says the word. Eti mosara ni bi wo ho a obi wo ha wo mosara no tumi na ekura no. It deals with witches and wizards. Wo musra no wo afa ene wo ti penfo eya baifo de wa qualify kakra eya abosum tumi not to be able to stand on the highway and decree and declare say so I am that I am. It takes a higher anointing. Yes. Senior. OPATAFUOR high. You can't just stand on the spiritual highway and declare yourself that you are somebody. I'm telling you, an entity from a parallel world, an extraterrestrial world, a dimensional order will take you down. Yes. Because you are misbehaving. Yes. To be how almost there was, and we would suffer be it. No most there one son, and to mean conquer. And to what it was, and especially. Entina as of one baby I bow to Satan. Yes. Because Satan is from the 13th plane. And the 13th plane in the realms of the spirit is called a transcendental plane. Yes. When you get to that level in the realms of the spirit, you have that capacity to access heaven and change the verdict of God. Yes. He has that dominance. Now, in the name of Lucifer, money on here on earth was ordained. When you read Bible carefully, Ubo say your Bible mu say, "Who Satan and now Lucifer, me di sika maku 11 and I'm the ball." And so there is no money here on earth, pounds, dollars, euros, whatever that belongs to God. Yes. God doesn't own euro because in euro, yes. Euro pounds has been ordained under the ordinance of the devil. Yes. So those who wants to have it in abundance, they go and bow to him, serve him, and he gives them some. Now, if you don't want to bow to the devil, then you must have that capacity to conquer and break him and steal from him. Yes. Senior. So I will say, would you
ya unsum ye Satan, unsum Lucifer be there, and you hear power. We hear to me. Yes. How the betina Lucifer nim. Yes. Now what chiano? Yes. And it was obin ko hodin for the ya. Fear qua. Enko fa de ya. For a study. Na japa de ye nim Yesu nim se sika. Anything will declare your Bible mono. Was what nim say sika a honte because the spirit that controls money here on earth is called mammon. Yes. Spirit no control sika was as your friend mammon. Mammon so ye adwuma e wo Lucifer office. Yes. It is either you bow to Lucifer or bow to Mammon. If you bow to Mammon, you are paying respect or homage to Lucifer. Yes. Who say won't bow there? And you hear unction, you hear to me. Yes. Power. Yes. Who bet me Lucifer? Ejina atoto 1-on-1 akonkan and son wa fan need the Yes. Senior. Jesus understood timing, seasons, and the rules. And what so? Oh, who say? It do not catch themselves. Mammy Queen be one thing that's what say Kaiser. The Safaka Kaiser. I'm finding them. Good. I say, do not yes, so what because he said he will never bow to the devil. Yes. For any exchange of material wealth. Yes. And to a number assassin, so none of what channel. A do Sika no nibi. Yes, we are sorry we are beyond to offering. Yes. No munina ko. Eti eduru mirabino. Osugu of papa say he needs money. Ko when sika adwuma no ontimi nya den. Anya. I just wa papa di sika firi soro at the breno. Yes. E di sika. Say nyankopon ka say sika ne dwetɛ ye ne dia. Enya dollar. He is talking in terms of natural resource, yes. Gold, yes. Diamond, yes. Whatever. Jesus had to go on his knees and pray to God, and God gave him a gold. But he needs a channel, a stream. I would be manifested. Was Peter? Sorry, I no pa consume kotodra fish robe ba no chena bienanum. Gold ye den. Senior. Na ye asasi su sika. Asasu sika ye Satan dia. Turu mre bi Jesus papa na the gold firi soro bre no. Gold dia. Nye Satan na bo gold. E Onyankopon na bo gold. Etu papa twa sika kokoro e ne de bre no. Yes. Hello. Hi. Enuti. So fu bi eni ho ya yem promote no. Only spiritual rank. Obetimi agina Lucifer anim. Wo se odi na chi wasase we so a. Obetimi aye yeda. E kwan be bia ma oda. Ensi oyi. Elim tete asofo no omo ya aware. Say, you need that capacity. Me kura me gina ho na me preach no e kom de me. Me da na mamu aduane adi. Enu ti no mo amu yi mu nyina mu hope. Eyi mu nyina mu ani. Eni mu bibia firi bibia so. Ede mo re e share heavy mu. Because enu de ma wo de re hye mu a. Wonwene bicycle. Wonwene light bill. Wonwene hwe. Na wonko. Eti de bia wo sori a me kra to jo mama jinkwanya me. Oye kese. Oye. Na ko wa sori. Wo pon anu aba. Kwan susua bi emeduru bi. Enti a Christopher wo taati be nsuo. Yes. Nsuo ano plot no nsuo ano de na obeto. O ko ni fi agi so ohiri tira gata. Yes. Ontimi ntena petemu da. Ono Kristo ni ntimi nsi ni fie wie da oboa. Ono o si half wie no aye dampon ba ko bi ni otim ni wo ye ne kakra kompa na ka wo de adua bode. Sanity. Enti wo tini fie no se twa bode ni di. Yes. Now mom open what we call an exquisite finishing, a touch, opulence. Omom sisi sa ni nyina they don't go to church. Yes. They don't worship God. Eti they can't bless you. Tina udi omachi. Ubedi omachi edi omachi. Eti obia owo bones. Eti mi change obi destiny mo obi timi tede. Ana otimi ma akwantere ye bibi cause something in the rest of the spirit. Nese eya nokura. Se won firi nyame na ase. Nyame kind no ordinary dia masa when you see such personality respect them. It is not easy. Senior. OPATAFUOR. It is never easy. Yes. To worship God in truth and in spirit, yes. and have just
$100,000 in your bank account as a true and authentic man of God. Undeviate young Kwaji Bingu Katanamaso, and my year BB. Now, so be Jeramusa at the Yetiabon Samso, Samso, and so talk now about sorry, near do at them near Gu and Mass near Tetonia Pansam, Nina now so that Sujanum. Oh boy. Yes. And you one. Yes. No so was so. Omusua, Omuchinamua, Omuso. I do about for the American, almost Satan, I paralyze you, Obia, you broke, or no, unto me, 10,000 Ghana cross just 10,000, unto me, more bitter, because only, yes, or software, 300 million, the charge, sorry, ba. Now, so for Mammy Crab, last year, for the other boy, you say, now I bet 300 million, the charge, sorry, ba. So for mommy, we are so bad. I know the pub. Yes. Or the Bohemians, or Kasaya Day, or catch us a men try, even in your dream state. Wake up, my friend. Senior. Yes. Senior. Hello. There's what we call mechanisms involved in the field of prosperity. That is why I saw for baby they are broke. And so has of now, or Sumunyame, when you're righteous, yes, or Pompire, yes, Otimi Buenipa, Busanos and Kotimi Buobiman Quabro, Jennifer on Cairo. I didn't hear. You don't have that power to cause things in the realms of the spirit for people to remember you. Yes. We need to miss out to me, be spiritual. Emma will be Kai soon, Sumunoya, what do you physically? We need that power. We will be Shiano, where you suffer. Then it's me a good training. Are you feeling and you're physical? When you be when you're ultimate will be what's not a classic castle? Not quite young foot to no travel 15 kilometers, then foot to now Bona, and it's when you feel and what the name. So, of we a common dinner. Yes. As soon as you are near tomorrow, or you're tomorrow, or you're continue or vampire, but the level of Lucifer. Who knew the whole and you don't come and try? Yes. Me writing an exams to be granted that bones to a Luciferian level, to be able to have a banter with the devil, it took me 7 years. Yes. I was pissed. Yet ye bubu me tete me pansa me ye me be you see ye me there was yensa see the ye nipa. And yet they hear me. God told me, me say, I want to prosper. I want to be used as a point of contact to prove to the world. I want to get to a point where I will give money anyhow, but yes, it will not affect me. Senior. Me pese me duru pampenswa. Me tam sika de che. Yes. Me de che enkame enya me hwe. Me pese duru bere bia me che car. A dream maybe I'm a percent, Miss Sophia, and I'm a cast away, but they are tough. Yes, and that pain, and yes, sir. I'm sorry, I'm not from Makua, Wakamate, bra. I went through a lot. 7 years. My last exams, me thrown 3 times. Yes, my last exams, me thrown 3 times. Me thrown my failing, my thrown the last one. Me lucky aminya say me konya one of the 24 elders. Only release the secret. Tell me say, do this, do that, do this. And yes, sir, what you are looking for will never be granted unto you. Yes. Senior. Yes. I was walking in the earthly realm, but spiritually. Now me yes. Easy. And ko be sorry ya nyamedwuma. Why no so say nyamedwuma ase no mfra urade? Why no so Pentecost one ko bi da? Yen wiamu ase me ya wo me to SDM. Enso wiamu ase Church of Pentecost. Omo ko crusade wiane ye so ankonya di akire ko kyehye. Ansa na mpayifo abetena se. Yen pon ye ema yen so ankonya nkoya. Yen koy. Number 2 ono de ono sofo na edi na akire ono say na order na account. Yes. Senior. Hello. Hi. Yeah, me do what you call what you say. Oh yeah. It is science in a way. I can anointing way. Ninina mun free bow. But you have to work for it, or else you will never get it. I have paid a price. Yes. Mature exams.
Onyamia somashe several times. Different tests. Different. Wasomia different. A during me be not nyami new option. Also grant me access. Yes. Mommy king said jig for dan. Jidia open. Senior. Jia dia be open. The open ye. Adi open. Tell me, I'll grant you. But for God to get to such level and call you, say, hey, tell me whatever that you want. And easy. Yes. Easy. And sir, and what's wrong, my brother? Anointing, there's anointing, and there's anointing. Yes. And there's what? Anointing. A gukuma who do me and son. To bet me anante. No be on more. Only say that's unction to touch people's life and transform them through material gain. Some of them so-called men of God, they don't have it. Yes. Okay. Jani kind was I honor. Say osofu. Etimi sorry anopa hu asori ba mobo. Sheni sika se fakodidi. Sa de na ye no. Ye wonsraw. Yes. Unni bia untimi nye bida. Timi nye. Adentia. Woto collection kura akofia no ani say de akire wo bo onim. Sanity. Adentia. What? Hello. Hi. Adentia. Money is what? Blood. Blood. Nye is say me nam anu mabu mi moja me si je nkotoa mienu na fa. Hey, easy. To regain that blood. Is it easy? It's not. And the sana sikaye. Who ma juma obey ansa na watimi anya 5,000 Ghana cedis. E dey at home. So obesole no power you just dash people anyhow. Unless we a radical giver. We will be at material things and new mu. And the shower now the ache. Yes. Hello. And you know, and was run what the yo. And was rebu obetimi aya. Onyame di bibia be man so was raba akubi. O kan on fa mauda. O kan we on fa mauda. O kan we on fa mauda. To me bia so onyame de be ma obia no so. To me ni wo achiwade e wo de empe. Ebi mpe ma asem. Ebi so epe ma. Ebi so empe ma asem. E wo to me ni bi wo ho no mo a. On pesi kasem. E wo bi wo ha on so pesi kasem. Ye wo to me ni bi wo ba. On pe obia ni mo ahwe. Nti oba umpie o hyedem obedi unchan 3 months a o hyedem 3 months umpie kill de obeye obeka say how na nkabusa ho sa de ntina yam tete adifo no mudwan ko tena nwuram Moses wan ko hye nwuram 40 days to me anu one ni hia no mpani pani ma hwe o se bra me no mienu oduru pepo no so o ka kire Joshua setena se hama me na me nkosoro ho to me ni sane one ni tena pepo no so 40 days o ye de obeye nyina awie no o se ko obi ni punu ni o se ko adentia onye to me o ye friendly we obekun obesel enti to me no ebia wo de ositie omuso ni afro omusa nwosara no. Yes. Senior. And then you to me be also now sere nyame ode be ma wo. Nye to me bia na osere no ode be ma wo. Ye obi o ha ono atimi ka kire say unuri. Nti wo and try cry no fa ma wo. Ye wo ahohom even in the world of prosperity. Sunsumu yediem yedie wiase mpo ye wo ahohom ni bi wo a omo hwe yedie so a ofre na oma. Adentia. Wonso. I was doing some research. Now me hear research. Me bombaya na me go discover a secret to be. And that secret, let me mami ha me see akana me releasing in our Okay, good. Now, me discover one of titie difuo no baako otia sasi so no. Na oni spirit bi na nam. Na sa spirit no is so powerful. Na owo sika extreme. Sa sika na no owo no. Na e cost nipa mo di gold. Efri titi ni benche e beche no. Enti ono no amfa material ni o ma nya hwe. Na oye so powerful. To me discover no now say no let me go and look for that spirit.
Now me begin here say me here research, me empire, me trace our spirit in root and me they are connected. It got to a point. Me remove with the help of some of the 24 elders. Me nyan a link area before the spirit accepted to walk with me. Or the idea free me. Yes. Yes. Before some spirit in it say, "Whoa, me no benante." Or me 60 pounds of gold. Obi beg bisa say, or the year day, gold. Yes. Any spiritual assembly na me count. Physical assembly, pounds of gold you will pay. Pay or say spirit in 1 year sana. Say spirit where you feel with that day. Older. The etienne. Sasi kakoko no. So the mawa untimi ni. Right? Yes. But sadie no. Ebe kurawa untimi ni be ko wiase awie. Opeso o kire say adabi a wo be frɛ ni bia na ade se okura kakoko a emu duro ye 60 pounds. And said what me afrɛ no. Yes untimi. Senior. Enti obi ba na mitimi hwɛ ni din am so wo boa. Baby ya flyer do we onti ase da. Yes. Moses katena urade say me pesa wo firi soro betena sase we so kram. O say sa pesa me ba betena sase we so dia. And you imagine 120 kilos of gold. Corner copper. Yes. Upe gold ni wi akatena na me nkyerɛ de bɛyɛ ansa na maba. Moses bread onya 120 kilos of gold wi no ɔkyerɛ ne sɛ ɔmfa nyɛ apomadaka. Senior. Hello. Ɔmfa nyɛ deɛ ya. Apomadaka. Ɔyɛ apomadaka na ɔngye aho picture wɔ se yan. Adentia. Onyankopɔn akonya wɔte wɔ mo so no ɔmo yɛ mienu ɔmo yɛ ahonhom. Spirit ɔmo yɛ cherubs. Fa baako si ha. Na fa baako yɛ dɛ. Esi ha. We nhwɛ we ani na we nhwɛ ɔmo anim. Ɔmo na soa me nti mɛba betenam. Nti na apomadaka no yen approach no. Who approach ya nyame bekum because enum no ɔyɛ deɛ ya. Ote. Ɛhɔ no ɔte. Hello. And before say Israel 40 minutes nyame anante no. Ɔte ɔmo 120 kilos of gold. Otua boadeɛ. Yes. Ye to me bia na obetimi afrɛ no jajaja. Koda o de ohia meti abonsam so anane na kasa. Before say Abraham. Before say ye di Isaac Emma Abraham no. Okotua de. Otua sika kokɔ. E di masofu panyini bi. The friend Melchizedek. Yes. Mami nyi fa nkyerɛ mami wen obeka se asofi oboa. Enti nya spirit bia na obetimi afrɛ no. Enye nwosra anointing bia na obetimi afrɛ nwosra no se me nwosra we me pesa me nenam. It got to a time na me hwehwɛ me pɛ extraordinary nwosra bi wɔ asase no so. Ɛna Awurade ɛka sɛ wɔde saa nwosra no obede bɛyɛ den. Ɔde bɛma me. Na a spirit and yamede mawa from heaven top down. Every secret we be onyame mfansio. How we constructed the feminine, how we created nipa. The way you sa divine gift of revealing mysteries. So onyame timi ka hintasem. You have that right. Say bibi a won tia se otimi frɛ urade wasane no akyerɛkyerɛ omunu aye say. Sa even that gift it wasn't easy. Yes. It wasn't easy. Hello. Hi. Me kyerɛkyerɛ obibi deɛ. Yes. Yes, be Hebrews chapter 7. I mean kyerɛ Hebrews 7. Before Abraham was able to give birth to Isaac, otimi awo no. Hwɛ aboade a ɔkɔgye me kyerɛ wadeɛ. Hebrews 7 verse 1. Or say. Na saa Melchizedek yi. Salem hene. Oye dear ya. Salem hene. Oye Salem hene.
Suru Nyankopɔn sɔfoɔ. Abraham kokum ahene no na wɔresane aba no. Abraham kon kodi kon no. Oba no. Okohyia no hyiraa no. Okohyia no no ye de ya. Hyiraa no. Nso Abraham ma no ade nyinaa so ntotosuo dudu. Ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ trenee hene kane. Yes. Obi a oye nipa trenee ni ka woje saa de no. Obi a wo trenee woje. But Abraham was looking for something extraordinary. No man gold. Busa say gold do say no de man. O ka say power bia mo no dede na mo ye. Yes. Christopher no mo kasa ntimi ma mo secret. Enye power bia na obetimi abusa nyame. Enye bibia na obetimi abusa nyame o de be ma wo. Enye bibia na obusa nyame o de be ma wo. Ya ho aboade ye kire we whole price. Say pay it. Untimi. Ubehwe di no aka kire urade say urade wo de ma wo kwa. Enti wo so fa ma kwa. Na hwana de ma urade kwa. Hello. Hi. Before say you was certain you may be oha. Before say Nyankopon be grant you access or some kwa. Wo de ma free me mo me de a chow fa. Yes. The amount. Now even pon nyame ma wade a. This also akodanas. One kodanas ade o de amount de be wi obone. Even o ma 2 mean said day. Na wa nanas wo 2 mean ho a. Last minute 2 mean no. Obesa ma na kun. Yes. Nti sa na nwosra ne ti o. Obi wo koda twea man things. Obompa ya na nyame gya kakra wura ni mu. No asore. Wawie. Oba ya catch, receive it. Yes. Oboa untimi nyina no. Senior. Hello. Hi. Wawie on pon anaja sa mai su de ye ma ye no mo ana ye adwuma yi. Odi. Any 6 months we ko no da no de say buru na fuso. Adentia o ma criminal hwe. Ya gro. But there are certain things ye woni o ma bi wo ho a enu nti no ye na ye nim awurade akwan no ye tua bibia ye nim de ye de ya ye hwehwe because I know say ye was certain realms bi wo ho a wontimi wura ade se okura bibi unkura bibi a wontimi ya wa hoho bi okura wontimi mfrɛ no emfrɛ no na ma oba so obesel kwade obedi mande afiri wo no untimi ntwia ebi jisika kokko ebi wo ha oje diamond ebi wo ha oje diamond say no angel wo ho on ko anya angel one of the 24 elders on a toss 7 very old man on nko an nyame aheniem na senso de ani ne bibia ye different Atalia nyame apam de ama no nko an de na ni ti se kenta gi nyame di dem Saman way a drew point bi no I was fully exhausted my top form because me ko year fights na weapons 3 e kan me weapon from Lucifer weapon from Satan and a weapon from Queen of Heaven in the PSC bi mu na fa mi hia de obe mia kuro na ma me asa hye me de apagya me duru mi bi na me nam na Musa Senior ye nyan komo ni di ye ni Peter hon komo OPATAFUOR Mayamre me da hodi na abra papa ni sane yen chai o touch me wi a o ye bibia wi o siesie me wi no now me hwa no saso me obi a mahu ahonhom different but me hwa no saso ne ban na me hu ni bi da na me pay say me pay na damfo na me wo spirit bi or almost one of the 24 elders ni bia me ni na nante ache na me ko gina people so me su na papa ne bai o bai me bompa ya na me ka kira ne say na sie na me hia bibi bia in fact me hia ne bi da
Me kan no ndu no no ahunu osere. E no so ono so me penaji na ye na apam ana. Na me say han. No a wo su ni ti. Aso pe o say han. No say any so pe dia. Before so betimi access one no spiritual gate no. Ko kase. Me can san nsɛm no nyinaa wie first day me kɔɔ wan fi me second day wan fi me third day wan fi me fourth day me ye wie ya me bompa ye bibi awie me da hɔ saa na hu nsɛm frama na hyase efa ahum ɛho saa ɛnyɛ spiritual bra na soro apai na ɔmo sane yɛ no me ka me kyerɛ sɛ ɔmo soso tere pillar yi abɔdeɛ pa ɔmo abɔ mako 6 ɔmo soso sini pillar yi ne ɔmo sane yɛ kram na me hu yɛ no na me di 2 yɛ me twane kiri because now I thought say mako consult demons bi ana press ana extraterrestrial beings bi because me nim ɔmo na me console lucky ɛna saa 24 elder no ɔno mam that gateway link no ɛtia mu sɛ ɛ gyina hɔ nti no ɔmbae na me gyina hɔ paa na I'm telling you say me gyina hɔ me ne ɔmo gyina no me ti say ayɛ sɛ ntatea ɛna wɔ ɔmo n'ase na ɔmo ne na me ho hwɛ me din ɛhwɛ me anim din ɛhwɛ me ɛhwehwɛ me ho nyinaa wie ɔmo ankasa na ɔma foro ayɛ sɛ atwedeɛ na yi aba na ɔma sɛ foro krim ɔma foro kɔ obi ankasa now me kora nam sa kɔbɔ mpaeɛ nam sɛ papa na ama wo nkurɔfoɔ bi na ba ɔsɛ yes ɔsoma ɔno yɛ ne bodyguard ɔwɔ n'ahenniam saa man no ɔno n'ahenniam ɔsoma ɔmo sɛ ɔmɛhwɛ kwan so from soro to fam ade sɛ ɔmo bɛlay ansa na wɔtumi asane ɔntumi ma just anyhow ɔmfane 90 asase so kɛkɛ. Yes. Now, Adam bomb pay ye beam of light. I'm said the 9th day. Now, Papa says, Sunny, that beam of light, O Sunny ya cram. By our Shamidi. Make us a baby in fact, my brother. Yes. Now, same be and one Mekaya. O ye no. One kasa. Make kasa. And a spirit back or protect you or no born no by or shaman and Nino. I say Japan. Well, I can't say Jacent or Daniel Fasibri. I'm Messiafra or try who says yes, or try no Macassa, Papa no female. And no coy. 3 days later, honor the same spirit or catch and say. Mi wo tiri mu fita mi wa kuma mu pa enti obema me link no woni mbe nante wa asase no so now tie me nkopa eye diamond because ono osani bi ordinary say na de hwe diamond and I have to go and buy diamond that is worth 6 billion. Hello. Hi. 6 billion. Easy. And if you don't have 6 billion you can't access them. I will never lie to you. You can't try riding kum and come into it. Go and look for it. Some also open an answer. Ram hell Senior. Who bet me assess it? You want you maybe why you can't. There was a time I told the church members. Now, me catch them say, me shut it down, right? I had meeting with me paying for. I told them, I'll shut the church down. Then go and start ministry elsewhere. Because I'm fed up with Kumasi ministry. Spirit or not to me intercede here. A J-Zinity, Jina, who a man shutting it down, yes, our spirit. Yes. Senior. Adentia. If you say, I trusted certain people and left the church into their care. Now it got to a point. Some microphone are media for the more Mujina Hangina.
Omo plante Lucifer ejina ewa ha. Omo plante Satan ejina ewa ha. And omo sa plante Queen of Heaven ejina ewa ha. Meanwhile no so no. Me ti asore no. Man fa sa de na nsi ha. Yes. But sankrofo mo omo ho kwan. Enti Lucifer ejina ye ne sen. Eni ntoro. Enti wo yosofo ojina domani mo twa ntoro wonye den. Ofa esumasi abedadawa onye den. Obi onu bi oyam akola na obetimi afam achi no abese me nti nyame wum na wo mu a nka wo lead house na nka wo nsuro no. Oba be se me akiro sa na tie. Queen of Heaven so di na hini ebesi ba bia wo ye nibrefo. Omu ade. Senate so man senate sa. Nya sa na me senate. Me senate man painfo akutimi anintiri ni abrempon. Enti wo wura senate mu a na obi ebu ade. Yes. Obi a comporting sense, Obi a pen one step, Obi nka Obi tokwa, but do mrebinu. No me jan tokwa de si asoli nim. Now anyway you come anyway. Satan suko baby a what the violence, what the anger, abufuo, basa eno mo de asisi mu no mo jan ho. Eti I realize say afuo na me don aye de ya. I say yes. My yam o ma say afuo. Me de anua, me de abusia. So we do ye minua, we do ye mabusia. E duru mre bi no omo tasu bamboni bi edi. Na o say me eliminate wo omo afiri ho. But I try say ma me nye din na me mo omo that room for an improvement. E duru mre bi no ma condemn asafo no edi nsamoni edi boni bebre. No omo de agu bi ho fi. No ma ro me abo me ma de jade a kire wiase. And it is such grounds. I say yes. We are any day, any year until you close it down. Until me close the church, you know. Me koi ye niyama bubo mpaya ye niyama bob niyama bebre. Until me say back. Be on the 1st October. I realize, say Queen of Heaven, as I did the image at to a binumuwa. No one said the disturb was sorry. The dream I felt to say, I sorry no dear Mamma Kumasi for the my Yamubia Befan Kafa. Let me go elsewhere. To say, Minya that link, Timinya that access to Sapen, you know, Bompire sa about so go and do this. But before, say, you can do that thing. I just said, Uhia. Diamond worth that amount. Can you pay? Forget it. Yes. There's a price attached to everything. And there are certain anointing me or won't me as I say, what doctor I made a mawati weni? Namfa. Yes. God said, "Bibi, are you free?" Obi say, "Adentia." I mention wadi. I would add young Senior. Hello. Hi. The Etienne say, Spirit be our emblem. Mr. Spirit be our Emblem. Okay. Omo mtia say kitu ebio. Ka say emblems are emblem chere asenso de. Be our na senso de. Yes. Spirit be our ejana hiniemu bia. Or when a sense so dear nyame at the bone. One of the natural resource. There were whom many people ha ushia more omubo gold belt. Gold belt nature say before so betimi any side to me na nanteno. I just also a physical gold. Yes. Untimi assassin da. Obi how a silver. Obi how a diamond. Obi a metal be a air DB the nature. Diamond and nature. And to obi a what the oye. Yes, be a book of Revelation. Revelation. Obi. Revelation 9 verse 13.
bibia omu di gold and eye uni bia untimi asase omu. Yes. Enti olden days no the entire no omu appear to onipa no because na omu wo gold e wo nti na attract omu by ne omu ni bi enti na hu angel da no. Yes. Ube hu na just dayem untimi ma physical there now they man there now they serving as point of contact na timi attract na man manifest physical you don't have it. Yes. Oh. No. Na obofo otoso nsia no hyane ne totorobento. Na mete ne bia efri sika aforebochi a esinya nkopani. Nanka ye wo sika aforebochi a onyame anim. Sika aforebochi a altar ye di sika na asie. O de ye den. Yes, Revelation 14:14. 14:14. 14 verse 14. All saying. Na mihunin. Na hwe. Omununkum fita. Na obi a otese onipa bate mununkum no so. Na obo sika botiri. Obodie ya. Sika botiri. Ewo hen. Na okura kantankranchi nam bi. Verse 15. Na obofo fufuro firi asoridan no mu de ne kase tia mu kire de wote mununkum no so ne se. To kantan krachi twitwa. Efri se. Twabradu. Good. Enti ha. Ohun onipa bi wote se onipa ba. Na Yesu no. Enti Yesu e ba asase we so no transfer or transfer guy ye nipa no. Asase we so oba en kontimi ntina asase we so da. Enka da no ode ne na si ana. Enka obewu because we spirit. Enti omudi nkan hye enyansafo miensa no prepare to ho. Enti no omudi gold ko bo na tenase no. Je. Na watimi ne yatena because ye honhom no waba. Enti they are unsings. Ya won musra unsanka. Don't pray. Now unya. To me, I don't envy certain people. Obi won man come she. Say wo hwe nkom. Na nkom she no hwe we ye. Nya ngu ase. Because prophetic petal it attracts a lot of enemy. And a prophetic petal and queen of heaven 80 no. And the queen of heaven 80 no ntino. We are 10 we ye obest track you. You are more shen come bebrebe, different shen come bebrebe. Last minute, then a real basa. I didn't hear because Queen of Heaven, Ekita, dear Kuran, your friend Rodic. My channel said Rodic as soon as you prepare. It's Rodic and the bow or the back town or the town, Yalian Tomu and Mape, a betom. Nampacho say, oh, Coco, na say Tama. No, she sister be a new one. Ushia Satan or your bank, your friend say. Yes. Yakuko drone na bobidin. Your friend say. Your friend a queer. Sir. Ain't you free now? Call me and you Satan, your friend sister queer. Ain't you imagine? Say sister queer, the other sister queer by you. Grace. And the young friend say, "Wow, mum." Say, "Wow." Say, "Wow." Unim say, "Tanko." He will be a friend and say, "Where him?" Who say, "Yes." And you see, son the spiritual realm. Etie. Timosrano ebia wadwuma ye. Yes. Enti na mabọ mpa ya abo. Onyame agya ho no okọ. Tumi bia so onyame de be ma obia no awachi wade. Yes. Na wode empe. Obi wo ha o de ho ka oba eno ha no. Ontimi no nante biem no agya ho kọ because ne oba ada. Oswe bia nwosra na ewo omu no sa na te. Wei na tetefo na ehunu. No man pa no akira kwan omo ye mistakes obi wo so ohun moja enti ohun moja ni means adi ba bia moja wo bia no onko ho akoko moja akora onko enti by mistakes no number bi na obi moja asteni wo hokora na do nsaka na ho ka why defiled and contaminated two timene nante obi wo no man imagine
obi wa be mistake na oba wa bu ni nsa woni nada obi wa so on say so oba nya menstrual disorders ni those type na otimi bu ni nsa 4 days na aye de ya atwa osusu e bia 4 days no bia na aba kon ho be 2 days ago na odi abobo santi 4 day no declare say no pa be 2 family there en sha da ma bia no holy thank God is what holiday Friday I was so quiet here. Oh yes, I understand timing. Me ti ase. Sa na nyame bo nipa enye bone. Eti ukosa oba no ho aye wo obi ho no ampesa. Wo ye den obedwodwo. Enti ubeka say oba ni oba ntumi ati mu na mpe. Enti at the end of the day na dia na obe. At the end of the day na dia na obe. Tumi na ja hoko o ma biem. Oye empty. Oja hoko oye empty. Enti dia na obe ye. Eti se wo bere ensu duru akire a oba bu ne nsa se dey. Oni ne ye bibi do enye but by mistake. Oni ne ye bibi a it was secret root. Yes. Senior. Hello. See your there secret root. Owura mu sa kona bi o. Yes. No pie ko. Nti de oye wo say ye nya wo no obeba na wo nya den. Onyo. Ko. Sir. Ti wo sra egumu ahodo. Yes. Osi. O papa nya den a. Wa nya den. Me pa cho eti se wo de oba ba wiase. Wo de oba ba wiase na oba na ye de ya. Na papa no wanyini. Na ese ebia oba no ese wo hwe wa na se eni kwase wo hwe e wo babu no pese ho no kirem ema yeti ase. Amen. Amen. De wo so uti ase ni. Abra ye wo de obeto ase we so no. O ma me ahwe wa mo anyini. O papa ahwe wa mo anyini. De na wo de pay ni back. Yes. So in a natural sense, de na wo de pay o ma me back. Dear ya. You want your man who crying and saying, your life, oh, power, mamma, no papa, oh, mom, 1 city. Nancy me busao, a fatal. There be. If you want to say, you want your man who crying, and you will see cat. No, mamma, that is your boto, oh, papa, that is your. There be. 2 Timothy me at the upper codini, now do ya. Who was out of them that? We just can't want mammy over from da. Maybe a man so truthful. Yes. And the woman say, oh, mammy, a brow bray. And then when you cash in a double to moi, I better what a cockras and woody. Shano only parfum serve Bible crassy. Young question a wisiani dear. Nanka. A bra. Home, then your mamu. How much more was it? And she said, Baye, nay, a brabo, a yebo, sintu diato, and metari hunti. O papa dear, Shannon, o mammy, Shannon, ye need, or ye bay 4, intimate Hano, or ye bay bonsam, intimate Hano, yan trono baby. Yes. And your responsibility, say, you need to honor your mother and honor your father. Or you by fua and you me no munko kanwo spiritual altar so e wonyame anim. Yes. Nemom so wo aduane de a mani bi. Senior. You be wa me maame ya wo ye mi o ma me nye yi no kre to me atini mu na ha no saa no e atini mu odin honhom e na ma wo maame ye o saa. Nemom usu ntimi mfa tini modin entua tini modin so ka enti wo maame ya wo de obi frɛ wo ana na de wo atu agu unya adwuma anu am ya yi wadi oyo normal accept it obey wo so unya sika so a de be fa dani so wa hu si ya fa wadwuma no uya adwuma no yesu a kono komani bi. Yes. Adentia e kira wade se baye
na wo ni nyame ntam ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ na bonsam ntimi nya wo case bi amfa ntia wo da enti boa no na mmom mede ma wi a anadwo deɛ mene wo mmienu yɛ tamfo yes because anadwo deɛ anadwo na woyɛ me enti me so mɛyɛ wo anadwo ɛnyina wo maame anim ni natam da hwɛ ne woani wo papa atam da deɛ wo papa ayɛ biara deɛ wo maame ayɛ biara wayɛ wo da yi ɛni natam da ɛntene wo nsa mmɔ ne da ɛnyɛ ne hwee da anyɛ saa wobɛgyifoɔ osiw baabiara spiritual wobɛdi wo so nkonim ɛti sɛ bɛyɛ na wo maame tumi akyiri mu ade ne yɛ adwuma na asɔre ne wɔpa wasɛe wo atete wapansam wo nti no na wobɛtumi adi saa tumi no so nkonim nti no woto wano nareka ma wo nsɛm nyinara nkɔ mpaebom nti sɛ awurade wɔ asotwe bi a wɔna de ma no nyɛ wo na wotwe wo maame aso nyɛ wo na wotwe wo papa aso wo maame abɔ waso nti na wokra woyɛ hwan woyɛ hwan wo maame bɔ waso mu a woyɛ hwan wo papa wabɔ waso mu ɛno nti woyɛ dwɛ papa wo papa abɔ waso mu ɛno nti wobu afu wo papa embarrass wo maame agu anim ase ɛwɔ wo boyfriend anim wo yale papa na wokra wo boy adeya maame agu anim ase pa me mpesa ɛnyɛ mistake ɛma Satan nya wo kwan wo pesa wo survival ɛwɔ wo mu kura tumi bɔne anim a yɛ wo ho sɛ jimi Celia bia wa yɛ wo ho sɛ wo de wajimi wo ni mo hwee ne yɛmfa ntare wo ho afia de wajimi o ɛyɛ it's far better now koye mistake now say oh me maami akasa I'll talk back to her I'll tell her that I'm no more a kid oh boy as far as the womb of your mother is concerned say oh maami awodi etiasi we are kwala won anim yes to you obe how we obe how ebu ho no mu a oh maami o ha adwene pa yie obi wɔ no o destiny or star a ekura wo no very dangerous eniyama bebree wɔ mu Satan nim sɛ o gyawo ma wo yɛ saa de na ɔbɛhaw nti ɔhanya wo maame ankasa kyiaw nti Yesu ka kyerɛ ɔso wɔ nipa fiefoɔ ɛbɛn ne tamfo yes nti wo maame no asɔre akyia wobɛyɛ bia mfa wo papa meyɛ a victim of circumstances tie wɔ nneɛma nyinaa ho kwan but enyemi nyina na ye de ya efata oye ye ma papa fine wa wasem but emfataw se wa ye yie emfa wo no yawo a wukɔ mu emfa wo no de o ma me ye o emfa wo no de o papa ye o sometimes bibi on say de bi am catch say bibi na ye de ya asi yes and the lead this ania man you be I went through a lot but omo pay me bad ni nyina na at the end of the day all these people they came back to me obi oba no mama ni sika bia no mama ni sika oya no mama ni sika me kukuru sika mo ayi mu se magimi ni mu hwe kukuru ana me de ama no mo ayi mu se magimi ni mu hwe but nya bibia o se ne ebeye na wunya me som na wo som no ebe wie de ya peyo yes na adi mu nti sa enti emma bibi emesi wadoye ene opapa ya wo ye dey ekwan o ma me di watemu okuwo o ma me twituo wo so kura na woto no wantimi anwu a o sore a wabusa na ma me no ade na ema wo ma na aduani di no nya ahode no sampo matuo ni biem wo so yes normal dia ka no eye wa adwene na wasa wo ye de ya wo yusu adentia because oku na ye kono enye honam ani de ya entokwa na wokwa wakote se ana waso daye bia na ohu se o ma amenye na akogina se eye honam ani ntokwa nti o ma ameka wan osu be ka bi wo be for complete sanity Celia yes